Ohini bia ennimu akotene ma yenyi efie bia Abusuapanin. Ebi nyo na wo ni hu akotene sa. Abo akotere. Wo firi soro be hwefo se pam. Obi hu se o kan tiri bo. Wo so obi fi asem. Ye boye tiri nko, ye nse ya no nka bi. Abusuamame emu akwaba stronko emfambra Nyansapo dwumadie yiso yakase Nyansapo wo so yesane no badwemba kwan so abusua ensem bi dika na ene yaba besua ya sante se nyamamra ne yamane asante etiase asante enwuye asante entimi nwuda esanse yamamra ne yamane ehu hiaye ene ye wo echa panyina wotoso mienu eye nifiye ayene no ebetwetwe enkomo ede afa nsembia ekoso ewa abefo ntintafidikesie so na abusua me be sha ase no medikan afere wo mitirim esase sene dane dan nyina no echa panyi ka na asem bi se asante tias na asante nwu na sansem we ekoso social media ne so ayede fafa ya asante sem ya mamre ne ya mane no ama adwoa mafare wo mitirim pa nka me ka se no nanka ehu behia se medi miti besi fom nanka makasa na so masante sem hu hiame mama mre ne mama ne hu hiame maba panyini nchen de ene sene mafare wo mitimu no na be kyerɛkyerɛ ye eniema bi ama safare no kura no afiri ho na ya hu se asante etiase asante enwuda entime se obeka kye wo nua se bre na du se ye ne echa panyina wotoso mienu Okofopomaa checheku eno na nkrofo na anim se yedi nimu no Okofopomaa checheku nanso esai amamra ne amane enti no yemfa ni die ema na hema yemfa echa panyina wotoso mienu no endi yedwuma kame ho na yemma na akwaba yene no entwetwe nkomo na enei asema eda epono so ehuru no mediato nanim na nanso akyɛ na adwene ede afa ho enti kame ho ne yemma na akwaba nana memu akwaba ya enyado na oho ye die Nyankopɔn dawo echa panyina wotoso mienu ne ba ne me nana wo fanyum kakra mfamu maye ya fe ododo aye yeni ono maye bilesi amwe enu we nu brabe yoma oba hime echa panyina nu no be ko de ohini wo ewie ni no maye bilesi amwe enu we nu brabe yoma adancha maso echa panyina nu we no be ko de ohini te ewie ni no maye bilesi amwe enu we nu brabe yoma Pia nana by media eya na me percent ka me ka Okofopomaa checheku no esa se eno na nkrofo enimo ma giatum me gya ka ya no obi hu se ma babere wati ya ho am ne no betwetwe nkomo nanso yesi emfa ni die ma de ni die se no enti echa panyina otoso mienu nana media kaja engumu esa se nsem bebre na akoso social media ne so ye beba eho nanso pese me hu na die bi ye ka se obi a sabio yewra eto santene odi nanim eto ni tua ono ne hwan ye wo ahensie ho no ekuo na ekuo no wo mu edi ohinanim etutuyo no efre wo mu atutufo wo mu kuo ni de no enti nye kuketwa wo mu na se ohine beko ba bi obeyi bi a wo mu di nanim okosa wudi emupa o utimfo ana santeman enhihye ene sa oni akwedi na ni kwaso ototo ne ho ase eba asante semu a na no kura na nsa ne edu bedie no na nanu se abofra hunu ne nsa hohora oni mpanyini didi ansa ne edu bedie ni ehun so yubi a wo ya anu on ke kanse basa o odo eni die eni edu bedi nyeso bi abasasa ne akofa na bedi nti so kom na atoto ho asedi a na cheso ama ade ni tiresi ase eni na asama bawo asem kesia bapa wo social media no so enya asem ketwa we de nka me ba ye na nka senka me yi na me de kire na wan kasa wo hwe nana sa wo hwe a wo be moto sesi America say ni yesi de wodi ye wranim wo bra asabi wato santene kɔ etutuo ye de ne kwagina adaka mu
Wana wo hye kwa de bi ntade totofe waifui a wo so makọ school hunu nyansa ne nimde edi onia kroi e kogina dakam na meka asem che wo no fa ne sen sanye papa obi a odu etimfo anim tuntuni adomtemfo odi kan a wo mu oduro de se koba se asem kakra bi ho ne ye charge wo de wakọ to de a na odi asante ma akọ ni mo twitwirifo na betima ye possible e betima ye pass ye betima dis oni akuya akogina dakam sa na de a wa ye na kire na bra bo a wabo na kire se ye de beko ana ye mfa no nko we ye wira ontimi mfira no ntom sese ise woni boni a wokodi ye nti ye se de wodua eno na wutwa enti so apepire no ho akoye ye ne ma kakra bi ne se fidie na chene de a ene ono an na bra bo na eko na oni mabra husem ewo mu oni akroye a meka na asemu enche bia o ana wodi eye na fishi ana bra ye di ni si akonya so efie dunie enti enre beto dwa no na akwakoye arehosem be ya arehosem na ni nyina kofa bai eye lumbansensemu Abusuapanyini yatumi yentumi minji ntum asante amamre nkyere saa eni kwan se omuye ni sei nkomo ye ni sei a ane ye sei nipa yakwa kofa lete bi dia ba se asante amamre na amane no enye kwan we so ane efa so etu abusuapanyini ene na saa asem we abade a ene echa panyina otoso mienu mame mbusa o yakasa abusuapanyini kura wona ne hwan asante amamre na amane mu no kwan ben so ane efa so esi abusuapanyini you Abusuapanin de Abusuan ne da ho a e wose yenya ne na no ono ne panyina ode wo mutusa na e fere na Abusuapanin ono de Abusuapanin de Abusuan no a ne hia ne ye ho nsa ye na na aso ese ye wo fa aso ese obetimi ahwe Abusuan nti ye se ye din se ho Abusuan chekin etiribu ne se papa ne ye din se ho sanity eno na ohini bia ennimu akotene ma yenyi efie bia Abusuapanyini bi nyo na wo ni hu akotene sa Abusuafo ne ye hia pepanyina to ya no nti ye hia ne se panyini we no na ya no no asem bia ni hu bia ni hu asem ka sa Abusuafo no ana yi agina to ene ye din si nti obi tiri mfiri ba bi meka se da bi me ohini nti ene na yenhwa adie bi da bia me nkomo twetwe bia medi no yetimi dia na aba besi maso ye dia na aba besi maso edi adanse pefe se ye ba ya santi semu a ema ye hu hia yie pan nya asem ketwa yenhwa Abusuapanyini nsem ye nei akwa ye da ara ye twe no srane abasa wo social media so nei anam so amasabio onipa yewra eto santena wodi nanim tutu ne tuo ne ho kra abon nsem nim a yede ne kwakogina adaka mu se ye Abusuapanyina eye be ma ne fam ne ye yifiri anase oba efam te se ye fan se mi hu se na mesi fa kire se what de me kana se a be ma tefie wono wo na busua ena oba so wo na busua ti se busua fo no eyi ye panyina wo ba wo mfa ho wo wade wo fie ho wo mfa ho wo mfa wo kuna busua asem ho enene nkofo ye ne wo kuna busua asem wo mfa ho enti se ye se ye Abusuapanyina oba de wo nka ho na yire de wo nka ho ene na kwan benso na ye Abusuapanyini amamre ne amane kwan so ye fa so di ye Abusuapanyini amamre ben ne ye beye de ben ye beye ama ye hu se ye abusua gina tum se wondi abusua bi anim kan eno de ya anya asem bia o abusua na yi no ebi enipa kakra bi na be ko agina e de abeto abusua ni nyine se ene de ye abusua de wo be da anu ni enti abusua ni nyina so agitum wie sa so na se ne da ya no a ensa na obetu eguso ensa
ni ensa so de dwuma pa ensa ya sa asante amamre mu di ensa ewo pa na otu nsa gu so a ye gu ni hire wi a oye Abusuapanin ade ntini etu nsa gu so se de be na beye ebedi adanse ebe masunsun bia betai ni dwumade na chi enye sunsun tete no na yese yaye wo eni ho samanse enti abusua baabi ebehi aka asem bia ensa ni tugu so anete yes otu nsa gu so waye bibia otu nsa gu so so bi dane eni a enye ene nana yenhwe ade bi de ama mani abre Abusuapanin nsem yi eye sese nsem a ekoso ewo yeman Ghana yewo mu ne titiru ene yasantima mu ha because ye hwe nsem asisi wo social media ne so ayabrobru so nyina ne nyina kwa na sa besi yasantima mu ha omo echa yasantesem yamamre ne yamane nyina ye wona omo ya asantefo anase akanfo omunim nenso ekame akoy se omo hyeda yi omani ai toto yasantesem ne yamamre ase nenso ye ntena se ema saade ne nsi esanse Nyansapo ya fato ye ho so se ebebo yasantesem ne yamamre ne yamane ho ban se ne dan da nyina woka se asante etiase na asante enwu no se ye nhwa ade se akonya ne ba se ebe na wiedu ye yi obi se Abusuapanin a de be ne hwefi nipa ne ho de be na busua epefiri onuakọ no ho ansa ne ye de sa akonya no kra ma nipa ne se ombeye busua bi kandini se na be ya basabasa ye mente me ho ase pinche nei asole no enkoso biem ewo ya sante semu wa ankasa wote ho wo hwe ho enu abrabo a wo ba ne so pe Abusuapanin ye de be no onye sahwam kokobone basabasa twede toto ne niam enfata bi a we bi aye mama me kwa aso mi hu nse winu asante amemre ti edu si ho a ebe na chese yedi Abusua ne de wasi iwi a ensa na abetu eguso tene wo kan ye no se Abusua ne nyina age wato enye so bi na ebe firi baabi abeyi panini nene nkofo de ehwurawura nkofo ensembi mu na danfo kra na ewie na Abusuafo kansema na no de wakohwie sim so da nya Abusuani that's all do wano to ubi atisem abo akotere wo firi soro be hwefo mu se pam obi huru se o kan itiri bo wo so obi fi asem ye boye tiri nko ye nse ya no nka bi na ade a yahwefo ehwe nimu pa omu hia de afri eye Abusuapanin ne otoso mienu nchen enei eye kwan a ye fa so tu Abusuapanin wonse me brobro samso ina meka na de kowie eye lumba ne nsem a ekwa afinie etuo ntwa ya da biada ehuru ewo social media ne so yesi se kura de abeto dwane se Abusuapanin se wonji ntum nananom bitan nachi se amamra ne amanie mu no enye kwan a emampanyifo no fa so tu no a ye hu no social media so enye sa kwan no so ane fa so di tu Abusuapanin nti oda so ye Abusuapanin menso metie letter ba abonten to park nsem a wo kan nsem a wo brobro so a o se nka onu de ebetu na ese nka ye bo ne kwadu de nti a sese no ama asem na kwakwa bibia ye pese ye de from enhia nsensem ina ne se to park pese wo kire mu ema Ghana fo ina hu se onu na Abusuapanin a wo di no e kam yakọ se akonwa kora wo fie ho enti onu so hwe kwan a eye mampanyifo e wo fie atu no na wo bo ni nkuro kire mu se o manfa kwadu bia mo no sabi o man ka se wakoye wei anaso wakoye se enu tro mu gina so atu no hwe akonwa so e wo fie a ano no so de kodan eye Dadiesoabahene se onka bi ma no because ehwe amamre ne amanie mu a se akonya wo fie kwa na wo ye Abusuapanin a enye sa kwan we so ane ye fa so etu no nana asem we mami mbusaw kwan ben so ane ye fa so eye sa de we ye hu ni se ye Abusuapanin tra bi sa akonya wo fie ho kwan ben so ane ye fa so ye sa de we empo eye se sa fe ko itimi de omho eje sa asem we
akonya ofie na wote so ye beka se yitu ni fira brabo boni bi awabo ebi ade kura wa ye kura ye boso a bebi abusua no animu ase ya ka cha se wo ma ne fa ne busuo na yetu sanete yetu obi ade ye so kwa na wo de abusua ne ho enti se to park ope bibi a o musa se ede no waye on fe dwan to nsi panyin bi so se ede no waye ne wo nka charge njire no so wo nka charge bi a njire no dia tuo hunu no wo mutu no dia panyin no di dwan to akoma no kwa beta bi se de bi ye nya ne sa sentra panyin ne ka se yamamre ne yamane emu no nya sa na tupac se yetu no once a wo ka no se man panyifo ne de kwadu bebo na yehu die nti a why ade property a why a ye betime gina so dia tu se wonya Abusuapanyini na wo hwe sa case we nso a enye so man bo ne kwadu o omubo ne kwadu miensa a de edikan eye sabio lumba wuye no biaye a Abusuapanyini Tupac ose okosie lumba ode lumba koto ye anka ni wan ye yi bai abusua be kɔ hɔ ede flowers akwa toto so na sabio so mbesu kra na o ma su lumba de to so mienu one o mo metena se na o mo bu akontan famfa ayi a sabio ye wo Kumasi ha se de to so miensa eye sene wo twitwifa abusua no so nke se nkomo bi kra no mu bedi kra na asa opese wo kyere se wo ye Abusuapanyini no de ni tumi epese wo di twifa ma ne so eno ne kwadu a na ye tete social media no so a ye friend and plans miensa wamba ambetie de emampanyifo yi eka enti se waye sa de we nyina na se yenso fekwoyi ni masante amamre ne amane a na omo ho akwanya se bio omo de krata be ma no de omo letter head atoso de akosa asante amamre sisei wo bra mo so muni masante amamre na amane eno na mepese ye nyamu nkyiremu pan yi no chese Abusuapanyini Tupac aboa kotere wo firi soro be hwefo se pam obi hunu se o kan itiri bo wo so obi fi asem ye boye tiri nko ye nse ya no nka bi Abusuafo yi so wo nu hia ene aye ntotoye ena eyi so de ye wi a ye bu nkonta emi ye hunu ye ka ewo ono pa je se ye fere bu mama onu Tupac na ne koye na yi ntoni woni nkonyasie bia wo ye ne Heroes Park Kumasi ya sibi so na Abusuafo so de amini se Abusuafo de adwene bai e na wo nko wo tsi wo ho so se wo koye wa yie baabi a eye no nya wo nko a wo de a abusua ma ne me ma nkoda ne mpanyin e de a enti se ba ko ato a wo nko ntimi nhwe ho so se me ye meyi so ye Abusuapanyini Abusua ketewa ma Abusuapanyini ma enti ade a yeso hu enti Tupac de na de ye no emfa so dwie bi e ma enti so yonkunu no odi ani o enkota na chi se bia wa ye wi na aso ko duwa no nso se amamre Tupac ko court ko chim se amamre ai gulete no so e di ama no wode ba court be di adanse eche se di kwan o mo fa so tu no nye kwan se mo fa so di tu no wo bra konwa kora wo fie eni kwan so wo fa sa kwan we so tu no o se asem bi bubu ba ase nwa Tupac so won tere ho ase a wo mu se Abusuafo no enye court no be ka Abusua asema ma wo na de na koye lumbe wuye die ye die kira ye nyina aso ye be wuwu ze wuhu de wo mu de fa ye nyina aso sikasem ntira na ye mfa ade bi se me ya ma ye de no asia ne sase na wo ka se lumba asem yi se die kira an kwa ye pressure be kokosoro ye be fa ho abewu agya wo mu yi na me pese ye hwe ade bi sese no de ama mani abere ye menhia asem a ye pese ye di bemu no eno na akwakwa mi problem o because they be also kasa santin we tie ntimi ntra ho ma obi Abusuasem nti omo mfa ya santisem embe ye fi e wo social media no so eno na mamani abere se na akonwa wo fie na still na hu hia se ese na namo fekuo yi e de sa krata ne ma ne se won fa nkokọ to ho
wo bra ye na eni mama mere no e man panyifu akasa wo se still say na nananu na be ka so on fan court nananu ni mumra ye fa ya no metum enti sa wa Abusuapanin no na wo ye ne ma bi ye mfata hwe wo awusu ba so na so de court so de kwahinu wo sempa na se say da adansi abawo letter na ba ye hu fekuo no letter head da so ama enno adakra no tena meka no lawyer bia wote ne ba bia sabi o se wako school aduru akire wakwahye kwakwa de bia yi atima ba bonten kase edapoti sei ye hia asumasi obenten e wo court o meka no be kire yamamre kwa yetimi kire mu wo court se no lumbe asemi ba ye meka se asantefo mpanimfo yemfi ye nansi fom na anya saa obi bon na dwon se kwaku ye bo ade asembe bo lumbe wuam ade asembe ba se de ekoro ne de ebe nyina Abusuapanin ene na busua ena akogina wo mu so se ye de beko se ye de bebo na ende ni se asante amamre enkyere saa nana ye de yokomo twetwe na ibewe ya ne sa ene ye pese ye sua ade bi akonwa wo fie ho se ye di kan e kan ye brubusu yi enti kwan ben so na sese no se tupak itie ya ye bema na hu se ampa emma na se mo mo kan ye se kwa adumie se de bo wo ye frɛ wa ma ye twe wa bo so a ene wo de krata ekɔ wo de manhia di ba wo de fari wei wo de wei di bam wo pese wo toto ya mamre ne ya mani ase no de bem pa na ye wo beka e de ama na hu se ma na ye sei dia ene wo nya Abusuapanin biem ana se sei na ye hu ka ku bo dwum bi o se mi kwa kan bi ya mi nyamane mi kwa kan bi ya mi nyamani wo bi sia sem mi kwa kan bi ya mi nyamani no bi Abusua sem mi kwa kan bi ya mi nyamani isi bi ya ni wo se ni su ko se Abusua bi ya ni wo se isi bi ya ha o mo na du bi na mo so ye ni fie ese wo bi nsu fie so Matiase obi na so ye ni fie ese wo bi su fie enti se ono na Abusua asem no ye ntimi wura mu bebre ka so be wura mu akọ akira yeso o fefi efurani a hu saman enti me de me huna say yemfi aninhwe yemfi asuntie na de be kwa akosi bia ye hunu sister park ebe ye ama no se nye ye ama no ono an sempa you say empanyin se akoda wotu se kire ne bayira o de kuma ne hwa na ba se kire de sei ado eden bayire bi a your friend se kire ne no ete se ahabayiri no de empapa asa de ahabayiri esim ba ko na eden se wodi ade bi twam tibe ya wonti bi twam na akoda wasonte kasa na ukofa de tu gem se wo no a se kenti mi hwa de de to na de kuma papa nti akoda otu se kire ne bayira odi kuma ni hwa nana afutu be na de be ko e de ama nananom ahemfo omo asantimamu na sabio ye bo asantidin hu ban ya mamre ne ya mane ye bo hu ban no de be na be ka de acho because e me ya be de e ba ye maka kane kura ye yi kantanka no na me ye pere so se de ensam no ko no mo mfa mo ho nyiji fi se enya ade nye bofo dua nyina ene bofo ete dua bi wo ho abofo nte enti no se wo mu anya ya waresem kuna enya de ketwa ye tutu na se asante na wo mu liye bi a mu a musimu ni asante asem mama ofo wanu ntum me ka kire kantanka se o se en prawade o dan obi an dwiri no emprawade e wo fa he wunni mu aka onu tum se wunni ye gitu asante me se emprawade
Bebe ni wukura na apese okosi ni bibia. Wa wo di bekuta sa handkerchief. Wa koto. Wo ye bibia ye mo amane. Ye transia se ye ya. Okọ ho abete na echi. Na ye de ne mpawa de. Ye kwaji tum. Intino. Ye nia no ye sika disem bi so ho. Nana. Asema nsa se nipa na kakora no akope kakra atafe. Na wo kan ye se asema se kura we nimu de. Nimu se ye kura asisi. Wo se sen wona abo wo men. Enti sensem we nu ne Abusuapanin to park ene lumbe we ho nsem. Ono kura so wote ase na anne ya aka. Okuwu ya waso ane chenchire. Areho. Na nse na me ba no. Ni ba me ho ache. Me frɛ ba ko. Na me se ye. Mo yi mo so na mo tete ho no. Ma me bi wu. Ya ma mi ye so wote ase aduane kura ne ma de be ma no ya. Chance we didi mi si wanhwe a. Owu ye no ti ko bo busia 8 million se den. O ti ase no ye mfi nipa no. Ti mi frɛ me ba na se ye. Ti wona mo nhwehwɛ me. Mo be bi wu no wa be ye maso se ye. Wa be ye maso se ye afi de twetwetwe. No yes. Enti nipa ne ti ase a na ese mani hu ne so no ho fa so unya wiye dia kokuru no ko san wiye mu kura enye fe na me de mi no se na emafo ye me ani nkunya ma me ho ni nya anto ato abibi pia nana ye da se ene nso age bre na woni yen atwetwe nkomo e dia fa nsem bia ekoso wo social media no so ya mamre ne amane a chia isan se me de bia me ka se mecha panyin otoso mienu taika wo se asante enwuye asante etiase enti asante tiase ne ye wo nkwan yi na Nyansapo so ya fa to ye ho so se ye bebo ya asante sem ho dawuro ama wiase ne Ghana fa na nyina ba bia te yenka na omakoso agina mu wo ya asante amamre ne amani mu no ye bekoso aye na yetimi ama na dandi se asante wo no otiase na onwuye abusu ya ha de nkomotwetwe ne nyina esi acha panyin otoso mienu aka oso obi abusuasem no eni kwan se wo bowremu saa jaima wo mo na omunye de omo beye na awieye no eni asem no ye de yetewo ye de ani ehwe niema ye de aso to form atie de ekọ na bebi a asem no kwa akopem no ye befa ne yesan ahia mu edi ho nkomo na nso wanya asem no se ne yesi fa ekọ wosua wasante sem wosua wamamre na wosua wamane adwoa eni midin Nyansapo TV suni ene ne dika ya wote enka mofidikesie so a meso se obebo adoma no so na wa subscribe channel no wode waje nkyere afase asama e channel panyin otoso mienu Okofopomaa chicheku e de atofo mi se o waje nkyere bi ka de fa ho a wobetimi e de ato eye afidikesie so ye bekenkan na ye nso ya pemu pomasibre ye famu aba na ye sane na edi hyiemu a eno nso ye de ato nanim na wa kyere mu ama nso wanya asem ne mu anu yi ase na bdin semne nyina esi owa brempon royal kente palace ana aso masen mesrew se wo pe ntoma papa afra se ye kente ntoma papa ahwene de wonan asisi mu chaw edo na asisi makodwabo bia se ya yefro eye yie abadin to occasion bia foni kiremu ewo owa brempon royal kente palace owo santa se runabout oni beton for a station, gas fuel station, no, ebo ho pepepe. Udu ha fa ne number na friend no. Na hema abeje wo feel so na onu bedi nkomo de wo hwehwe ina no, obeye de ama na sumdue aba. Nyame amba da se ne yesia. Bye bye. Adenti ne ebube, ne brebe nse se ebube. Ebeye de den. Kura preko enim sebe, odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya